SOMPA free oh SOMPA FM and TV and market yapa SOMPA dear sassy so and many Ajuma yesimini aketi enti usumu sumyo abunebe mawanya aketi yapa ewa sassy so If I see Mubasu now, I see a dear Fanny Namasa Wansum, Bisa Sumia, market a po, and any dear, this SOMPA dear, and market a pa, SOMPA dear, Sassiso, and many dear, SOMPA FM, SOMPA TV, market a po, SOMPA dear. M-I-N-G Teaching what we did to SOMPA FM and TV Nebema Wenigi and the Akatiapa Nebema Wenigio Sabra Waymo Dajini The natural sooner dear when ya Bema Wenigi Akatiapan so come market yapa, our fidi in it to SOMPA FM and TV. Why? Premo ato omanti asemai Ghana ye mobibia ha emobibia kwa by Brason se yetena se na yede prem to brekase nia secure sanitary pad adawroma wasasene na ma niam nyina di na kwa mu kama no yede brewo ewo kasebo ekwan so enye secure nko a na so yasene na emom time herbal mixture ena time HH mixture wono so kan ho aso yasene amakase no eba wakwan mu hye ne nso se kase etwa ne ho ewo SOMPA 106.5 FM ewo nkran ha sei ebekọ akofam ewo Kumasi SOMPA Josuo SOMPA headquarters no eno ye SOMPA 93.1 FM eno wo Kumasi afe ayiko 100.9 eno nso ewo Kumasi ena Adamfopa radio enso ewo France wo mo ahinkro Paris no mo SOMPA 101.1 ewo Takwa 103.3 ewo Takrade 106.1 ewo Techimai 98.9 ewo Sunyane 90.7 ewo Nkranza sanso ena 101.3 ewo Doma ukopiemo ewo mfimfi mantem mankasime ne nkwadoa ehonso Kingdom 106.1 wanonso ejigum dendenden ewo eho afi odiko da neso eya na wahwehwe SOMPA FM babia radio kantra ngwam ni nyina wono honso ya lezi amiamu kama eji ho sekireme na ewo Facebook no eya SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra sanso ena YouTube no eya SOMPA FM live afei www.sompaonline.com honso ensam no dodo no a yakruche edi akoguo na enensam a yede somo awiei no na poso bie ene se Omai posi adwumako ne fa no wa bromatam wo mabamane se wo makwache nkofo mako nan bi de ne wono maye na akwanhia bi asi ewo mfimfim mantamu a we akwanhia bonta yede mu nkyeremu obrawo na wo NDC afem no opiemu ho central opani a watena dwam edema wonom wose ena no Z9 military helicopter yi a ekonya akwanhia yi wose gisi ya consorte gosu Kumasi ajarifo ena wono ka se won kire se ni ato asanteman no ya pa no nti wono so beka ho abom aboa ma ne manyina yetotin National Chairman Edema NDC amanyoko eyo Owura Johnson Asiedu Ketia wakache amanyofo nyina se wono mu omani nko nation building ho afutu akwa manananom titiri pa sanso wono nsase omodia na wono mo nsase ya no omoton behwe no na bi wo ho a ya to ma nipa mienu miensa yesi wo munyaye nanye
wo atwema nwa biaja krosi ni bedwa ni made hia wonom ewo abrafo kokoben wo mo se mo kyiri bi ewo ho wo mo ntum ede na asie ye bakwa amanone na amanone nsemu no enrada enwumre no ade ba no na yete se Donald Trump finally woni bra Putin woni akosia ne mu nsem eche kure abusia ensem pika yenim ho enana wiei enuanu banu yesi adwa origina ye sompa yade eba besom wo apasimaka de hia yaje pene ne yesi adwa mimidini abena badu adepa kofi menembra abrempon na kwaku ampoma mo abusia yada se ye free sam no ase ade amamo no mai posi adwumako ni fe no ewo ebono emantemu wanom na kasai wamo se wamo ayade ne yampem wamo wanom se wamo ho na wamo nya nentie se upiemu ewo dumahia empotam honom no ewo sunyane ya bono emantemu na wanom se dumahia se de eja na agya na dawroma wasiesie kuronim ema odu wana de fikura to wafini se fame senwura bi ne kura wa de beto wa wasefame famisho botom wuni bag ya famisho botom ene ese de ho ye kama maduadu amfra wasenya asam ketwa entini security camera se ebi bubo babia na sen adehia wonom odumahia ekire mu sei akoronfo bra wi dwuro ye wonom mo nkoba no madi bawadie se wonom ti adehia no so akire ntwe ani entino abrante ba ko so akodo eye fidie tetafo moto ibie na wadi besi wonom moto no enu ankasa afra ya we etukọ wonom hwehwe moto ya wonom hu ana fe sika be 74,000 Ghana cedis na ebra wonom akwaya report sado eye 14th August ya ana wonom hwehwe mu sei abrante bia wono odi Fuseni Ibrahim ni finhia no eye edu anwotwe small boy won koped yogurt bi kura amfanton na sa wono ana wafa window bim ana wakọ wura fie bim ana wakọ wia saa sika no 74,000 Ghana cedis ewo drobo eho no wakọ wia sika no ana nu na chiri no wakọ wia moto ewo dumahia na tini na chira se ne wo complaints yakoye tunti eja posi adwumako na ne wo mo bo ban eje ban ewa kwantempo ahodo so a eno no wadumahia drobo ene sunyane potem wo no wo mo frafra wadom ho an wo mo so mo ho ena omu ya ne se jai ene se dia trap na chi bila no nyasam ketwa wanum trap na chi eche ya dumahia barrier wo ho aye police checkpoint no wanum no mo sa so eye Fuseni Ibrahim yimu na wanum eche ne de moto ne de eye cash wo mutumi ji moto ne nemom sika na ka ho na fei ena wanum kwakobusa na no asem na abrante isa nyi ono ko na kwakoro no bo wani musa baba afe Marek Mustafa eka ho entin wo mo ka ho a na chese nipa nan ena sa wanom ekọ operation ya fofia ntwata no adwade aba mu a Fuseni Ibrahim de ya je no sisi achi se te na miensa wanom eka ne ho no wo mo se otwe ema wonya wanti watonkunuma gu na se a sabra me no kasa mai post adwumako ni fe no ewo eye ebunu mantamu ehwehwe wanom ache wo mo na Fuseni de sesei posi enchan ene wo ewo bunu mantamu a wokoboa ama enhwehwemu mapa akwaso kratai Owura Thomas Akela wono ani chief inspector a wono oye PRO edema ebunu mantamu posi adwumako no ena ne secretary ase na yetoaso akọ emfinfin mantamu won finfin mantamu no anyayati afri ho eba no nyani kaaswa Cape Coast kwantempo no so na yase we no passenger maako nsia na waache wura bi ka ho akwanhia bi esi ye ewo emfinfin ho no a waache wura yi wote ho a oja on de woto na ade kakrakra se hu ya no se Toyota HCB ne registration number JW 8661-14 we free mangasim no aba wo hu ya no se wonne Toyota Vit bi dia yemu ene e we ni manim asesa bi mponchentokwa ene wo mde kwagira aso a enam so ema waache wura yi ono so gina ne ba bie to na ade no wono so ekoka no ama wono so wapira pa ni enim se no nko a sa na enya no nko a o ukopie mu waka so a Galilea nso so a ehon so nipa mienu wamo so twere pre wamo nkwa den wo English am from polyclinic ho eno so ya akwansi akoro ya na sa ma ne boy mienu nyina no yense ntwe ni kwaku adama wono otoma ne yen wa hanti yenkwa homa ne so na yenkwa gi nkyeremu emu do ewo ho kwaku ma hai
Mania, my dear so. Na apɔne bɔkɔɔ deɛ. Oh, onyankopɔn na da romanti. Bibia ye kama ewa ase. Wie. Kwaku bonita na bɔne mi eduma na akwanhyia bontai akwaba ne sɛn wotietie mu no wɔn se efiri he. Yo, edika no meshi ase edi free English amanforum na ho na kyese sprinter bench bar CD na afei so no efidie tetanfo edi me kyerɛ moto eno na kyese saa nneoma mieni aka bu mu a asam ketwa na eno nam so mai de akwanhyia aba na ade sɛ sprinter bench bar sei na ofiri temodi neni akire mu ewo kansoa na America tenta no de no asam keto ankora na okada right day ade se ono nso efiri amanfroma na ne ho anye ntem tenta na se sprinter benz bus edie no ya na ngasa inte ade se otimi control ne ho ma se no nam so ma de akwehia no etimi ede baaye wei ede oyaw pa anasa rahosam ede de besue okada ride ya ene okase de onakopon pe na ekyerese ebitimi agye ne nkwane nan mu nyina no ade se me ne okase de ni nyina mu ebubu a asam keche na nsa no ene ekyerese police for ebe so asem the police for de Bibiano fine case and it says on the temon driver no or to sprinter best bus no echo police station na abranti and so you don't know clinic and as some men we can say sisi ani say anya dey free one say abranti no me ho egusua to na doctor for no egusua e na we say na no condition no na etie na wo mu de ni kopie mu Winneba Trauma and Specialized Hospital doctor for ya isa atnemu kese eno no Winneba no ho na wo mu de no ekopie mu wa eno no enye asem de eno ewie ho na se me to aso de na se me kopie mu kaswa kopia so na kekos contemporary so no bi a ye frɛ ho isa achiro junction ekuro bi okwan no se frɛ no isa achiro na udu ho na me junction ho no ade se ho no isa na de tofo ne de tomfo a ya wo mu eba ho nde no I say ho campo SARFO station into no wo mo motonton ba yere tofi ne wache ne ekese ne keka ho nyina no ho enomode eno ayo mo join problem nyina ewo ho mo a asam ketwa ne dura dame ne we dia akwanhye die fili gadweti mi ankasa meni kani pa na meni hu akwanhye ne sa ne se yenso na ye kɔ le pom wonti ye du ho no na ye penso bi ato na ekese akwanhye no esi ye ni mu na ne etie ne se total hesi SOMPA registration number no GW 8661-14 na ade se ono no elulobi teme a passenger wom efiri mankesim a ordinary akire mu ewo kasoa na sabre no na ade se total vet salon kaibi ono so ni registration number no ye GX 1357-22 enso efiri kasoa ordinary akire mu ewo ho na wo hwe America tenta na express VT edeno na asam ketwa na sprinter benz bus ba ku edini mu it is sprinter benz bus na overtaking into you overtaking the on the onyani 3D mu efemu koye sabre na express VT nso edinichi into VT ne de fobia ntwata oyi edu mi so na express yese agro no yapon na express total hit nso so no yie pa oba into mu mi nu nyina no wo mbe ka di bomu se bima yawo NHS so mo ko wura wuma ni eton wache sabre no bi so gira wa oto wache ni bi enjime chese ogu so otie dia mana na chese ogu ye ni sa kunkuren kasim ye ba be wura wo mu ni oto mayire no na chese na chese mayire ni no wie no tofi no den ni nyina na egu fon se bom na ye asam ketwa we ase no enipa mako insia na wo mu epre ya wache wura no so eka ho I just say ambulance one cause ambulance ni die eni wo mu am we ka te die edi wo nyina ekopie mankesim abai aya sadia damage obia eho
Okay. Kwaku moni adwuma kwatena waja ansa ni fa so ewo nokure mu na kakra ya wadi hu nokure yi sompa ne ho akatua no wonsa beka why abusia yamane boni kwaku adema na yete ne nka no se ne yekoso ewo mfimfim mantem no wode hu nkomo e de asom ye no abusia ye fra ho semu ento ansam no mu na eyara ho sam kro na mu ena ye de wugina ye nyina ye nim ena no wukwade atwa mu ne na watwe brichi ebo wo mainam so ema enu akra state barrier chenchirenchi ekoso e Blaster Square no na sazi nine eye military helicopter yi ekwa crash yi empanimfo no efa na ena wo hwemu a wo mu ye ndisi abanyuko no ejo wanom emma na sedie empanimfo no bi ja wo mu ye huhumu adwuma kakra no wanu kire mu se we die wohwemu asenhye da anya kwasa enti obi se ene nka be ya komampani e fa kirei se wo fa kire so na be fa animu na chete o fa anim de akọ Yesu wo na be fa kire so de a wo consult gos enti no we piemu e wo ho central opani kase a wono wo ye titina ni edema ndc amanyoko eye owura Franklin zigzie ena ne wakasa wa kire mu se wono momu de upiemu wo ho a wase wo mo jabusumdi ene wo mo kwa wo mo animu ani na wo mo yinsam ano na no for God and country so ebra professor Komra Abochi etena se we eye heated political show ye de ba wakwa mu eye Monday to Friday 2:30 bia kwaso wasompa afidie yi so ene ja wo frɛ wo wura yi ene obi sanse wugidi pa ese de esi ye no bibi wom huhuboni bi ta kire na mo consult ho na yi goase anasa abosoma wan mo ho a won betimi ni mo adi nkomo na se wo ni mo di nkomo wi a mo beka ne sen said owura Franklin e kire ni semoni. Oh yes, we are going to report to the old men. They will investigate and tell the cause of the accident. We know the old men. They are the cause of the accident. And where such dangerous accidents will happen. They will tell we believe in our deities and other things. Yes, some of us we believe in them, and we have been using them for telling memorial. Yes, but we are the warriors. Why they declare us warriors? Those are the things that make us warriors. I wish you know the cause. You know how to stop it. They know they have never deceived us. They have never deceived us. We have been doing that for a very long time. And they will tell us what actually is happening and the way to forestall it. And that is my conviction. That's the chairman. Because such a thing so dangerous that I do not understand. At least I should know what actually happened. And the old man will tell you, most of our people, they don't believe in what I say. That is not belief. And I have to know the cause. Why should such a thing to happen? Now when we know the cause, I will let them know. I will communicate to them. Owura Franklin gezie wono ufiemo ewo ho central NDC amanyoko nim no wono ena yetitena ni de ma wo mo for God and country so eno ne professor Komra Abochi etwetwe sankomo ento ase gos ne de wo mo tie wo mo de hia ne so mbenya kwata bi e de akoma mo kwa kogu nsa ne wo mo busam na de esi ye pote no wo ma kirem de beba bia no sompa ye mama so nsi ho ene yensa kape yensu ye nyina bebo akire na ye fine sanse obi apeso ohunu ne esi ye na awrahosam kro ya mu ne yegina na anum ho na otwetwa mu no ena officially ye de kase ese Ghana ne wiase amansa nyina se arekase pa ata asanteman ani ene se asante hima na akonadu yadom ya otoso miensa wato ya anom ewo no hoa eno nam so amebaye akoya awrahosam pa na Federation of Kumasi Traders wamo na no ni na nakwasi frimpon na nakwasi prempe won waka say wa kire say no kure edwa bi e wa Kumasi bia no traditionally asante hima de no nti won mu kura de wonani na atutu agu wo nsam yi na wamo ka we nyina de ato say wamo asante man ne Ghana man nyina ya akotitiri pa ne opemso na say tutu ba bi ye otoso mienu wamo na yakopa na nso won ma dwadifo e wa asante man mu no ne e wo so wamo ye e de bo asante man ma na asante hima na yiyo no eye boko no won be ye na asante hene tiase achiame ema tantima nyina te se mampanyini na asante hima na amakwadu autoso nyensa santima nyina batan kese ba panyini kwa akura nti achiame de tuja ema oman Ghana ne asantima nyina te na yene adwadifo nso de ba asante mantem hanoma amamre mu no edwabia ye na asante hima dia eti se edwabia ye na asante hima dia na asante hima kwa akura etese ne nananom ene ne manom anibre atoyen ebefa sa akwanya we say so Major Federation of Kumasi Traders ene menuan madwadifo nkabumu ahodo ni nyina ne amakotoko hene shedin adifo nyina makotoko hene shedin na yenim se ne achiame maete ye no
bosome ngotwe omne de to so aduonu baako santimera ne na ma hene betena se si ya adwadifo so ya afamu de beye bia na enso ya hye nana ya de nyina oba panyina ni munyam no yeso beye abusiani ati ye nana kwasi prempe ya wono nanu ni edema Federation of Kumasi Traders wono ne ati ne nkan Eme famia wasinge ejo wase bodo chiniyama nyoko NDC wanu mwakachi ni edu ni wanti tinani Ora Johnson esi edu nketia General Mosquito sa kwa brand ye wakasa wase wakachre amanyokuofu a wanum enya dibra sabio dibra ni yade bama wanum ebe wiase na wamode wamutumie a wanum enya kakra nkrai abo woman esikam na sika no wamudi ni nyafu sabio aya na wanum nim se mfinhia nan enche enti wamuba sede enka yade ensa ba akudidie no obi hodmo oba wode ne samienu enti ebe wiase no na ya manyoko na nkasankasa na omani maguase na emfinhia nan aba enti watoto sire obi bia da sese nyame adom na bosha mo behye na bubetimi anya se bia meka sei ato amadehia asomti e na omoto aba ma me no se wonya betena akonya ne so se wo ya mrahye badwani se ya asamri man se wo ya hwan wo ba bosha wo hya wadehia ndi so ene ese de agya mo betumi abuild ama Ghana so etumi afa ntampa fra wade sansem nyina etujwa wa 2025 African Political Parties Summit e wa Accra hasiya wanum ye General Mosquito nsemni acknowledge that when politics becomes transactional, institutions suffer. When the long view is abandoned, the people's trust erodes. This summit has reminded us that political parties must be more than election-winning machines. They must be enduring institutions that channel political competition into constructive governance, that provide the intellectual and policy foundations for economic transformation, and that embody the discipline, vision, and moral leadership necessary for national progress. Otitire ni dima NDC amanyoko ononyafo Johnson esi edunkatia aka General Mosquito tontontom ena okasa yafutuo ene ode akoma eya amanyoko empanifo afutuo kase akọ ede ama titiri pa wono moton sase ena fei wono wan sase nyina di won nananom se wo moton sase ede ama omanfo a eya omo hwe ne yie pa na ahweye na eso omo ye ne se asase ba ko bi wo ho a ubehuna asase ba akopɛ no ya to ama bake ya to ama asafo Obrempomba ya no se asanto de se masase na ade ama no na fe be wiase no na akoye homa nsotwene afe surveyor fo so a ekọ survey ensase no no omo so omo de frakadam no omo de bia fa ho saa de ne tiamra pa o hwe Ghana mra no titiri pa ne ye hwe ensase so no act 1036 no a empani kire se etia saa ne ma ne munakora editia saa ne ma ne nyina eno nti wo a wo to asase wo a wo to asase no e so omo ne da ho pa sa futuo we nyina no Deputy Ashanti Regional Surveyor Edema Lands Commission Openi Prince Akwasi Sesu one of the same way eto yama ne boni ba obedu enim corruption semuno enyina faako ejina enima bebree so say obi ato asase na obi eto ama obi corruption timi bem another way of corruption no alteration of land documents another form of corruption any say asase a any kwanse edidi dwuma bi na obi fa kuti kwan bi so esanse bi a owo sika odi betimi atuatua na opesi dwuma die we anam dem pesa yedai me de ye na so contract mu a enye say dwuma de na so yede ni nyina corruption ni bi ni se ni bi nipa mienu mi ensa ato asase na baako epese oyi ni nwane yedai efiri mu eno kura itimisi ewo awade mu oba ne be ma ato asase bi be ma ne nko edi na yedai eda so eno nti wose me nko ame yedai media oba no enka ho we nyina ye forms of corruption ewo land transactions and so osha emrano at 1036 the land act no amma provisions be bra e be fast we beti sanema we nyina eho kwan a provide punishment say land officer e be a forged document or say send be document be owie be free obi fa so e de ko show obi fa mu na we be free obi fa so ana surveyor kra ne be ka koya asase mu adwuma e be a plan no asase ne 1 acre na surveyor na ye forged plan or say e be 1.5 acres sanema we say nyina no emrano ama kwanya e be fa so e be twese nipa ni nyina aso abusiani ati ye Openi Prince Akwasi Sesu na wo wie ye pe na apani ono nso
wada Transparency International Ghana ano yera Michael Okan wono so kakra etubo abedu anim sei Transparency International ehu se ehia pa ma timemufo so mbitu sana mo na nde inhemu ya yeno nsununko esanse ya de bibi afata ho e friend corruption risk assessment nti timemufo ankasa atnase adwen se ya kakata ne proya kwan benso ene bitimi aba ewon sasensem ya yin na betrase ato adwen ni aboso e fa ni se e wo ni asase no ni ko fam e wo ni registration asase no se intawatawa bi ba kwan benso ne bitimi si ano ho kwan nti sa ni mre nyina no ni ahwe se katase ne proye no e fa ne bitimi esi wo na ye hwe ni ehu a na fa ye bi se e ho se kwan be aso ni bitimi si ano ho kwan nti timumufo ankasa na adwen kwan ye bitimi si katase ne proye ano ho kwan e wo insasensem na afa ye di tu anamo a e de mfaso beba e man no bema timamufo bema aban bema obi a opuso na momfa insase ho beba man abusia ene ati ye eye opani Michael Okan wono eye project coordinator Edema Transparency International oni amane boni ba abedu ene bo nkomo yi abusia wasugusu a wotie sompa from Tobraka se original ye na sedi ensem no emu adane ekopiemu ewo Tano South mensini no emu na empanimfu a wonom ewo Tano South mensini no mu wonom aka womo etama bom womo de dwumadie bi ehhehye so ni nyina ne se wanmu yi mpanimfu a upiemu ewo Tano South mensini na enkrontoa bese mienu Jumo area council wanum ayi wamu committee members ene wanum mpanimfu aja wanum babua ama Jumo area no wamu so wamu etimi afa wamu etampa efra afe Bronsanko area council wanum so wamu ayi mpanimfu na dwumadie ni nyina no wanum etu ni din say unit area council executives ena wanum ekwayi na MCE ya wano oda Tano South mensini no ano eye ononyafo Kwame Frempong ebreja wadan empanimfu a wanum yi wamo ese nkontua mienu wamo emeda no wotu wamo fo na botaye nti a wanum di yi sampanimfu ni se wanum babua ama fan ye ene pepepe ye akoso ewo empotam obi nso ekwan ya se ebia mensini no wanum jiji wamo toku esi kanka bibi kakra wanum esaba soso no wamo ebetumi ayuzi ni yiye kwan paso na aboa wanum kroto ahodo ni nyina no ebia nso wanum kire mu se de ebia dwumadie bi bekoso wo mpotam ho a wamo betumi aye pempensi wa na nkoro sanse mpanise entahreta mienu kabobu ane bope minti enuti ene wamo ayi mpanimfo yi de ononyamfo Kwame Frempong MCE ene SOMPA kase yamani boni Ebenezer owusu ansa enkomo twetwe koye ne eni nsirimu anase mukure die mo hwala mo na mo yesra mo se mo di no krodie ene nyamsuro ebebo mo dwumadi am ede mudi mu yesra mo se mo ka se ne dwumadi ede ahya mo nsa ewo mo mansi mo manfo nyina anim no wo be mo wo batiri so wo be ne na mo manfo so ebi se wo manfo na no ba be ya dwuma mo fa ni die ma na no mo fa ni die ma omo a omo ne mo ekure mu e pa cho dwumadi am bedi no enye party sem dwumadi am di no party sem bi ede enimu assembly dwuma no party sem nye ede enimu pa cho mo fa emra no enye dwuma die emra no ebe chini bia no mo hwe ni party ede owoso na mo nye ne sawe pepe mo nye ne sawe na dwumadi am di beti akoso yeso assembly o se bi kire mo so a enti ya ma mo officials a oka mo nye ede mo ntuma ni ede enhwe omo na omo so emwa na dwumadi am bedi no enti memwa emma empuntuo eni yedi a mo hwe no enti enkoso ewo yemansimu eji se nyina ne sa ebetimi aboa ama yesoso asemi ho ahen ha ye asemi so dwumadi etimi ekoso a yesoso atimi aye bibia ama no aye pepepe na bibia aye pepepe ebra ononyafo Kwame Frempong MCE a wono Tano South mesinum ekasawe yechi no dwumadie ni nyina mu no opani kase eja wano so edi nim die ekwata wanu mu achi wo wieye na eja wo tufo no odase ayemrahye bedwani a wono so Tano South abaton pesua so onanyafo Charles Esiedu wano so kasai no ono de ose ne buta ye titiri panti po a wo ba ye ne se obeda nananum ase na eja na ni suade hu na ono so efi sempanifo bo ni dini wono so eba ye no wode ato nananum anim wo wia adisredie bia nananum se na mre bia atwam wo no ni nyina so wonom adi hu komo no so nsem ni
tine ma mampanyi bi bai ama mampanyi no so ababi na musini ai na ya bai te nanom ani se agina na ka disu yi se ebi ne nkanye ne wa ebi anke nipa kufufuro na ewa ya ba beda na nanom ase na dem pese me kanyina ne se te de ya na munya agidi na omde tumi no ma ye no munya sa agidi no ase bibi ebe bia no ye beye the interest of krono ene na nanom enya ade a ye begina ye tumi so ede aya ade e beboa ye nko a wabra na nanom eni krono enso so ebebre nti de yesire nyina ne se ye nipa na ene nyankopon ya dom se ye mra mesom ese amanyofo ana se manyo akandifo Emrashe bedwani a wasoma de hia wanom wata no South Abaton Pesua so no nyafo Charles esiedu ne kasai na ye free ho ne de ani ache mu ewo enkran ha ya na enkran ha ena aboso kan spare parts dealers association wonom aka ho abom ana womo ene Ablekuma Central mensini no akabo mama womo patam ho womo atete ho aye ho ni kama pa na wan kire se sabe mpraduasa womo anye ho yi a womo anete ho ntino womo bomodia to nsa de free assembly ne se womo so moai na wama boa ho bia womo drip machine yi no womo de bi boa won abusia join e wo Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra na onso behania ekoso ni bi na womo edi dwuma no ano na pani ba ko a wono so ka won ho I friend say Oruaire gifty fiano woni yamane boni nana oponchicheku ebo nkomo kire woni suade hunu won botaye ntia wondi sa adwuma no association no any assembly no any opinion leaders na yaka bum say ye clinic ewo abosoka ha ebi say mu na mbachi adwum say bebi ayete no yetena ha esinse na yetena ye fie enti se fi wa ha yenya yare de beko fie enti no ahunidie no ahu hia pa e ma omanga na enti ene dey ye de enwasi ho say ye proper atiti gotem ayi fi nyina se be ya ha ebeti wan na eye assembly no a support ye papa abusiani ati eye Oruaire gifty fiano na owie ye pe na banka chipeni ya wo Ablekuma Central mensini no emu olumanyafo Frank Nkansa wono so di wei eto yenim wa woni riding license no okoji bi Friday no pa wa no juada no abambofo besikuru wa wo koji license no ombe direct no akoji bi no grade no dulesi no na ya ma DVL for no ankasa ba wa be license na ma se woni ready so be license na ada say ye di motor besio anaso lokwa abusia fancha na ye pe olumanyafo Frank Nkansa ne no na yabo ediama etiefo afa na atomu ye ntie ni okan ye president His Excellency the President of Ghana John Dramani Mahama ono ye ko campaign no okan say eye ahunidie die eye ade da na kuma so pan say ye behwe say ye man mu emu bete yenim say ye nkofo bebre wa ha ye ko Europe ye ko Dubai ye ko Himfa nini na ye betimi aye bi wa ha ba I to say indiscipline ana ye ade bi a esi ye kwan nti ye ne MP Honorable Abdul Latif Dan ana traditional leaders who say aboso kan hene nso na wo menchen ana ye Ghana prisons aso akabum ta ana ye association nso ye aboso kan association nso akabum te nioma na o ma ye wa ha ansa na ye ba no edoso but I to say ejuma no nipa be betimi aye bi untumi nya ni na nti ye declare say aboso kan ha ni na together with the traditional leaders no any association any omo amabobo mudin na decided say you close shops ni na from 6 up to 12 ewie because you say inso to a inso ni na mkwan ho inso ni na mkwan no so yentimi nye ejuma abusia ene ati ye aban krachipani ya ogina mu ma de hye wo Ablekuma Central mensini no mu onimnyafo Frank Nkansa wo asante emantemu atwema nwabiaja north cross ni bedwanim eho enabusua yedru na ekro ba ko no ehye atwema nwabiaja north district no eye abrafo kokobin adehye no ekasa na wo mo yi asapon no enya asam ketwa eche ekurei wonu musimo akire bi wo eye abrafo kokobin ho a moche no eye ankrankra de ni bia enti we no eye private wine na adehye ni kire mu say eye give mochre wanu ho asem na wonu mo kan wo si ehunahuna wonu mu o wo mo sese bobo bribri ache wonu wo mo nante a wonu suro wo mo danna wo mo didi anidi afei enwanse na eku wo mo ene ba cent enka
wɔnom se de wɔnom akura mu awa samoche ya no awa mpatam ho no wɔnom se enhwani se no adehye pina na wɔnom nyina kata ne code ache wɔmo esan se empatam ho yinka enya asem ketwa ebi nso akura mpo a wɔnom se agya wɔmo ni washroom so ɛwɔ wɔnom dan hodo mu no woda wo yɛ da yia wobebu nsuo afi wobɛsɔ de abeba no na se de wobi twetwa wanimu asa bibi kwahyew na bibi abahyew wɔmo dwene ho a wɔmo ntiase se emu na ebie bepie mu wɔmpotam ho no ana wɔmo nkura wɔmo yenti ana ya na emu no wɔmo bu afuo ana wɔmo timi sɔde na wɔmo twetwa mu ɛwɔ amanfo mpoma achi saa ne de a wɔmo dwene wɔmo ntiase na de hye ne se opie mu ɛwɔ EPA Environmental Protection Agency akache a wɔmo aye comprehensive ɛso no ɛmfon anfa ma wɔnom enti no wɔm se sompa yɛn so mu esansan yɛn ene eduru ba bia yɛn kama mpanifo ante sɛ mochre yɛ no ɛwɔ abrafo kokɔben no ɛyɛ ankrankran de gilf mochre wɔnom se sɛ de ɛyɛ wɔn potambo no wɔm nyina yade enti mpanifo mra wɔnom sra bam anya sade a mpanifo ni baba wɔn ho so no na de hye ni nyina ewu ebe wiase agya 2028 baba wɔm so mokɔto waba wokuro nim no yɛn konya no maba mpo ama wanto abanfa ama wɔnom enti sɛ wɔn amɛhwɛ na wɔn ni mpanimfo amakyerɛ ne yɛ wɔnom de ankasa na emu no wɔn de ba no wɔn ankora ne yie di a na ne wɔn metu wɔn asimfiri wɔ esan sɛ wɔn kyerɛ sɛ makyerɛ ne kora aba efie enti ne wudidi a wo anse obi na asini ne yɛ de na kwawura hɔ ne yɛ de asawa ahyɛhyɛ wɔnom hwenim ɛde suro ne hu abo ade hye no ebie nso wɔn ka kyerɛ mpanimfo asɛbio ɛda wɔn aba mu sɛ sese ne nkɛbɛ yi a wobi beji tumi krata de abie mu akyere ewa Ghana ha wo mu nkotwa kwa ebretu mu baabi fa mani pakoro esan se eye ne na ebe efie nso enzamara nko na wonom ene sompa kase etwetwe hu komo adehye a wonom ewo abrafo kokoben ensemni ye de nsam no ekopie mu ewo amanone na wa amanone nsem mu no eno ada fiti na awatwi mu mpo ba no a ene aba okase se me amofa America mampani Donald Kwaku Trump ene ne nua kuma Vladimir Putin ya wa no wo Russia wo mo ayeso wo mo ba behia e wo Alaska ne nyina wo America na asomdwe abua wo mo anom ne kama pa e ba ye amanfo bebre kan se be yanka ye ma Volodymyr Zelensky wono so kotena meeting mu bisa ne be ya wo nyina betimi asipo na bibia ya fine nanso empanifo bo mi mfita duku afi e ba ya atesem bi kra nya ye ne se womo ba ba je Russia Ukraine fo ensa se ne bi dia ma Russia fo ni nyina no na ye nkomo a ne na mo wiem nanso no ada nkomo ne ko so na wane ko ye womo ko bo nkomo ne nyina wie ye no ena ye ba modin a pinchen empanifo mienu ne ebuso ansa so womo meeting no kra no e ko sen na wono mo nkomo no se no mo ka kire ye. Mr. President, ladies and gentlemen, our negotiations have been held in a constructive atmosphere of mutual respect. We had very thorough negotiations that were quite useful. We've said it multiple times, to consider all legitimate concerns of Russia and to reinstate a just balance of security in Europe and in the world on the whole. As I've said, the situation in Ukraine has to do with fundamental threats to our security. Naturally, the security of Ukraine should be ensured as well. Naturally, we are prepared to work on that. There's no deal until there's a deal, but we had an extremely productive meeting and many points were agreed to. There are just a very few that are left. Some are not that significant. One is probably the most significant, but we have a very good chance of getting there. We're going to try and get this over with. We really made some great progress today. We didn't get there, but we have a very good chance of getting there. We'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir. Next time in Moscow. Oh, that's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I could see it possibly happening. Thank you very much. And yeah, thank you very much. Na wamun komo no ne tintin ne tietia mu nyina na se ne no omo anhye da nsi po na nso asomdwe no de wono benya pa ena bio se de na mu wiem o ene ye beje nsase ama we ye beje we di ama we no womo anuru ho na nso womo wa rehemu se bia won betra se bio ne beduru ho afei Donald Trump ne ye bonkomo kire se wonam kwan so okọ Washington DC no ofre Volodymyr Zelensky anu wan ne bonkomo no kire so nyame yadom akina chi juoda ya wono so ba Washington DC ho na oni Kwaku Trump abehia e was anko mokro ya ho na afi omo amapre ho asomdwe e de ama eno na
Putin here say also next time you better share biem dia me ma America nti na bedu ha dia wo so bra Moscow na me medi nkomo na obi ehun sampa waba me nso maba na be bia ya fine na wo Facebook na so na wo hwe ye ne a wo be hunu se bra wo mo sha ase no wo de she video na se ma me wo mo sha ase no wo mo gina red carpet na so na wo mo kono anu mu se bibi nam wiem na mparifo mbie no agina wo mo kwa hwe ya B2 bomber ena nam wiem yi odi enya abotre hwe ni din hwe na ekoro no wo ya suro ya we ye nura nia ekoso ewo Alaska America abrochimemu ene abohu akase de ama wo no abusia yenyina yeso na pramto brekasia ya de sumu free sompa 106.5 FM akraso no na fa ya affiliate ni nyina ne yemu ni kom se epen se afei ana wase wafidi a ensem wa yedidi wontua no ebi NSA Onanyamfo Johnson esiedu enketia ayetitina ni de ma NDC amanyoko wakasa etufo e de ama amanyofo se moma oman ne chichireye ehu hiamo enchen aba mobedi suenti akwanhia mienu bi asi e wo mfimfim mantamo ma me ne okase eni enyan pa yede mu nchirimu ebrewo adehia wonom so ewo abrafo kokobe so kasase mo achiri bi ewo ho etete wo mo de yade enkabone e ba mpotamonti penifo ntwa ni mehwe ye bo anan akwa America abrochimemu enura miti ya Vladimir Putin ane Donald Trump wono ko ye no ehun nchiremu yede ni nyina besomwo ebusia fe Facebook messages kakra mode eba ye engineer Shamaba ewa ha ose aziwo fia wo yo entino adenti na ye ma no second chance bio entino we no said ye watchia ononyamfo Grace Ayensu Dankwa Deputy Minister for Health alias a legendary woman entino ko mensa pilatun so ewa ha no mo essay wasif galamse kon de wasi NDC na wonom ehye womo ebo entino wasi JDM please remember and stop galamsey now simple and ono so akane de ewa hanom yo ko mensa pilatu de no Starboy wasi wo hye efri ahafo imem wasi Sompa FM news papa ko mensa pilatu makenkan wo de no ana we waso de freedom kwabenya constituency and makan afa Rahim Rankin enso ewa hanom say was watching the midday news live on Sompa FM 106.5 FM was rate Obrempon ba akope and at the papa pebi yo and also echiaye or say oh Allah save us from this accident in our country and just akwenhia de na Obrempon kan ho asem no ante araba pillar 2 was share fantastic news no inside Domi Pillar 2 na enchianko ma osei kwadwo ono so edia wode eba ye no Rahim Rankin sanso de aba ose ntuntum general mosquito yo na kk kaswa ono so ede ne de eba aka Baomia afa wase Ghana ehia emergency galamsey site not shoot and kill. Entino JDM please kudos to Nana Ahenkan you wono so de no piaga or say galamsey government you ante araba pillar 2 makenkan modie no ewo aha no mo ese entino ebusuana we so happy birthday stronko enko enfama owura Ernest Opoku enra na eye wawoda wudi ujuma ewo poku farmer eno no ewo Kumasi wei efri Ernest entino wei ora Emmanuel Opoku ena wudi wa wodai wo poku farmer Kumasi Ernest enese yemfa afidi kese so ema wo awoda papa enti ora Emmanuel Opoku Ernest se oma happy birthday wo Nyankopon hirawo na onye okese ena we so efri eye Clementina set Nadamfo any Mohammed Bintu so na da Facebook no so no Clementina Wadamfo also ma happy birthday wasi Nyankopon hirawo na modono a jamo fadamfo no muguso amofa na Nyankopon enye wo kese yenyina Yesu ni afa seda no ma secure sanitary pad wano ene so yasene me ye de premto braka se be so wo ba bo so abamo aya no opebi edwa so ba bia Domi market ye dia kogu wo se dewa wo kwa wo so secure sanitary pad ubenya bi ato afenso
one at the time herbal mixture anytime HH mixture and capsules no eba ye no said the time no etu eye 3D yade malaria no me pa cho kone ko pepi ukodwa so a wo se o pe time eboa wa wanu mato a wuntumi ni di na etu malaria no ase HH mixture and capsules no so eno so etu nnebu yade ni nyina be ma ntimi mu adwuma na wakopa bi ato na wonom so etumi aboa e wosa akwanya ne so kasi free sompa 106.5 FM ejene ho sa kire me na wo Kumasi sompa Joshua eno ye sompa 93.1 FM wano so jigumu den Adam Fopa Radio fans Paris abrochimemu sanso na iko 100.9 enso ewo Kumasi wano so je kakra pete ye afa sompa 101.1 ewo takwa 103.3 watakra de 106.1 ewo tachimai 98.9 ewo sunyane 90.7 ewo Nkranza 101.3 ewo Doma and afa Kingdom 106.1 ewo Mankasim fifi mantam ne nkwado wono so ejigu mo hoden den decoder na so ya lazy amiamu kama eya sompa FM and afa Facebook wa bi ekenka message ni free buy no eya sompa 106.5 FM Accra YouTube ni ya sompa FM live and afa www.sompaonline.com ehonso so yakọ edin sabri nyina